Jema obi biara akwa ba edeba Opemsuo TV. Ene ya wada na biaya ejine nananom atrankonya omowo Essumejahene ensa aseso ena yegina. Nene dwumadie sonko a ekoso ewa ha sei Amantrasahene foforo kra na Essumejahene ode no ho ochirekusi intramo otoso miensa eyi no encheye enam so ma nana ose kwamna otoso miensa Amantrasahene onu kro ya enso so na kwabna krom ehene enam so ma ne ode aseda ebre Essumejahene na eka ho bia oba ahema anase oba pani a Amantrasahene osaye kwabna krom hene eyi no nana poma kunadu a otoso ono so enam so ema kwamna krom hene ese ene obedana di ode ne bekire Essumejahene se ne amamre ne amane ese no enti no ye bekọ na ye ne nanam mienu ya ene omudi dwumadie surunko ahyehye so ewa Essumejahene asase so yi ne omo akwa akodi nkomo na ye tie die omo ewo edema Essumejahene na afi kwamna krom na ye tie omo so mpuntundwuma ene niema ahodo a esi omo ani so a ompese omo ye ede boa nananom a omo wa Essumejahene ne nsase so midin ede kwaku so ediomi ye frame amapoma echampo mete ahojo na me free kokofo asaman sa so free kwabna krom me adwuma me ye se me ko school kakra me sua law ena me sa so boa hapa wona adwuma mu ko Jack pharmacy ena nyame ya adom mebusuafo ehwe ya busua mu no omo se me na omo so da ya metimi abo omo aso ya busua mu akonkai me nkonya din no ye frame nana ama oma konedu akrom yensi ohema wo hoda ntimi ne oba panyi a medican ewo ho na no ye ko ho no ekro no meduru ho no na mani ase atata fisen kwala omo wo ho omo hia mo apa ena ebewura me mu se Ewrade medawase se omo de mesi so na menim se ebetimi abo omo school sem omo kwan eho nyina wo se esisi adan omo toilets bebi ombe didi kura timisemo mebo omo de musmetimi ayabo ayen na musmo de modie abetaye chi de me waka ne se medamase bebre me fedodo se dom ahimafo bebre edi achi aba efese mo se ebi kransi hada na nyame na medanase na mabompa ese mo amabetaye chi mpekọso ata mechi na yetumi aboa asanteman medamase meda Essumejahene ase ene mpemfo so mo de kwabna krom ahyemensa mo asemensa me yo Amantrasahene bob mo modern mingo manimo ase ehwa chichi kru no ama kwabna krom afane tuma pefra ne de abesom Essumejahene ede asom asanteman so aka mo kan no na mesi so na meseme da o mase juma no mehwe na maye galamse koso nyina no behwe na ya stopping crofo ensase o mase ne dada no ebe land reclamation behwe na ya katakata ne nyina so na de adwuma pa ane mputu nyoma abakrom ho se na meka no de ba besom Ghana man media ansana mbedi akunya no na frame Dr. Gabriel Tiansia CCR de the frame na no say come na otoso miensa say Essumejahene Amantrasahene afe so nananom ahemafo ane omudi omanim onyam ne oma hofe ebeta kwabna krom Baapanin onu kro ya na Amantrasa ehema ewa Essumejahene ha so omo so ekasa na omo etu nefo medase ye frame nana adwo se wa wodi kan makomi media konwa wo famai Essumejahene road faumai Baapanin eneme na wo hwe enese de nyina yesiehie ya na adefefe bia efi se ye wura Essumejahene de ka ye ahemafo ho sanse ana poma
abeka ahemafo ku ho anasa ahemafo ho a na ye nigi sem kase eno nti ne wo hwe a nyina ya to santene abetena ha ya ye twen se Essumejahene be makwan na ye de enua na kɔ no akoda nase na ye nso ya twe ngongombe ye de nachi nti wo hu ye ha na eno nti ne ye wo ha yi ai me nua ne de ye ne na kasa o dem sansa akomia de ya na wo ba ne se de mo de na obedru de a du ba bia ne mo ye yi na nso so menim se nyame ka no ho o ba na o mehia de bia ne ma bia be ya ama won so abebre na akomia de mu enhira nko a ne de ma ne se omra no meka ye ho na nananom so emeye ne nhira no meka nananom nyina ho ye nyina ye nsom asanteman ye frame nana mecha do otekrare ene brare so ne fonton from humanity oh eni gisem na enyina ya ye fita ya be ye nua obeka ye ho ne ntina ya ba oh yenim se Essumejahene ene nananom nyina wo ma preso dada ama na ase bibia kire no ye de na be kire no so nim se de yen mampanyimfo ye de kire ye de na be kire ne no wo be da ase nti no ye be boni chidom na aye kama oh de me ka che na se ye da na se pa nyankopon ma ne nkwa trene nkwa ahodi wom na se de tie bia nso ye ne enua na be nante ne a kire no amamre ne amane from na krancho aye boa odi kan achem ayoko pampa so Baapanin ai ade fefa Essumejahene ye se ye nua nti ne bai ye ba se beta na chi na yasre yewura no ama na baby party na yesu ata na chi na so masanteman eno nti ne bai yesu ahemafo ye ntu yefo ye kasa kire ye nti de metimi aka kire me nua ne se e ma ne nhwe na chi ma ne nhwe na nim onko na nim tin wonko nkodene won fa nso masanteman ene Essumejahene na natural akentam tosho miensa bo sore himane enne yehu adefefe ya enne sabire ya ye wo he ya na ye nua ba na seda oba beda eye oman he ase enu ti na sabire ye nyina ya bo fitamu a ye ba beta na chi fefefe su nti eye nyame ne ye da na se ti ye nyina ye de do abebodom ti enti ene ye bae oh the empesa meka ne se akonwadie no enye bete de mum no ba no nkabom ene wodo ene kroye ene ewose one na manfo ekabom na wode ebuo ne ahobrase enso ma ne hene ene na tere nkonwa kakra meka no Madaro my friend na na usua eduomi na media akonwa o adenyase e airport makonya yenua wabeka ye hunti na ma ye nyina ye ba hase aye beta na chi se Essumejahene nyina ne mampenifo ye ba beta na chi eye ni ji ya wonwo se ye yenua aka ye ho se mampenifo wa ye kumase nyina ye do ye hunti obi beka ye ho a ye dia wonwo a ne odo na eba nti yenua nti ene ba ya e bebo ni chidom daroma ederade ase se nyame ya adwom nananom adaroma yenya yenua kan ye ho eda na se eda omani na ye ne yonko ti a ema ye bae ti eda ne maame so ase se bibia ni a omoto mo safre emampenifo e wakumase ti eda na se me ba cho e frame na na usua etuomi otumfo abrotia ehemane me
gyina hɔ bio ɛma Nana Amantra ɛnna busuafoɔ pra yɛ Nana Amantra me wura ma no kwan ma ɔsi bibi tia no no de ɔkata ne sɛ ɔmo na busuafoɔ ɔmo ne mpanimfoɔ a ka no ho ma ɔmo ahwɛ kwabre kurom mu ama no ɛda Roma ɔka ho so wanyɛ na ɔnna busuafoɔ hyiae ne de ɔmo ne sɛ ɛsɛ ɛhwɛ obi a ɔfata no bɛka no ho ma bɛsom ɔde ne ho ne Essumejahene ɛtutu yɛ ni no ampa ɔmo ne adeɛ fata ampa nyinaa hwɛ Sure. Nechina. Ya bekase oba penyi na die ne bai. Ora no bia kwa koka etam. Sure. Yes abetwema so titi. Sure. Me so. Sure. Se mu gidi se abusua ni nyina na ka bom. Sure. E na mu yi oba penyi na ma be kire mi ile ana. Sure. Masuma suya. Abusua nyina asia ana wa che na tu. Bibisa obi abusua nyinaa ɛne wo yɛ adwen sɛ ɔbaa ahemman si agyi no tum a ɔno no ɔmɛyɛ Amantra Baapanin na ɔmfa mɛsom abusua nyinaa gye no tum asɛm biara ni akyire sɛ woka ne mpira nsa soɔ na akyina tentena na atietia bi bɛpagya ne nsa ha amane yɛ wɔ mu biara wo na kyea me no bɛdie ana wɔdaroma asɛm biara ni akyire ɔdene ho meso awura sɛ deɛ Amantrasahene kasa ni ɛne ɛyi nipa deɛ momfa no ɛmɛkyerɛ me anakɔsoɔ sɛdeɛ ɔdene ho seɛ no sɛ busua santene a wohwɛ ɛdɔm a ɛgyina dɔkta akyi ɛnyinaa yɛ adwen ɛne no bi a akyea me ma kwae na dɔkta Nana Amantra wɔmfa no nkyerɛ ɔhene ne ne mpanimfoɔ Nana Puma Echampo. Nidi dino na ama Puma Echampo. Na kunya dino. Nana ama Nana ama poma konedu. Mepa chai.
Yanko yada ho. Dende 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 dende. Dende